we ya brante na wo ha na wawo a hwa akwala no what hwe no ba yo bone ho ka manisika because manisika cheni suku pushi no fanyamesom ewura ne mu de wo pe ne fama no krokro no maame ne ho bufuo nti ento no asawra mema bebere sa no mote de yire ya ne bone no da sa ne bo ne sike so ntia sike so o yira e bone de se kenye kwala na se me wa bi me ka kire o mu kum nyina oboa I can last 100 cities or manage or manage sikani bi akeka sa nkwase se oji se hiafo ya o mazamba na sikani ti se desperate abeji na se me ba mo koma onye da onye Ewurade nom ye amen nti wo awo hwemba nti hedi na akoye adwuma beda abo na na obi nyim ye na wo a emetene bu akwa wo bebere wo ko beda abo ko je akwala a wo hia be me oba bia wo sa te akwala wo sa pe oba aware opede won ye aya de o nyame ne wo bi ka se be bia oba wo bia kwaje no na omo ye nhira wo kan Psalm 127 o se ye fuma ba ya ketia no kwasem beba ai onyankopon na ketia pa yidi tia ne kase ye mewo ma eti so nyame dombo na ohwe no nyama wunya ba enu ti na onsem onipa bia wo ye dibon ye ni wo ye papa wo ye konfo wo ye bosunsun ni wo ye okoto eba so wonya kodi agura de baba nko ade a obema obadi ananya sa bon som se ne di enu nyam ti se wo bia o ye konfo etimi wo ehye nyame enu nyam na wo ye Christian owo na se wo nye a obenya ama esere se mo me fa kasa pantete nkwala no edidi atam ne no me na doso bebre pa kwase ampani be mete se aboa ujimi aboa ebia no yo bisu timi di ne batam sa wanim tantan uti passe so papati sister wo bebre o eni nkwala na tam maame bia menim no wadome ne masama ne manyina abra bose bu ne manua sa wa bu ne manua sama ne mabra bo nyina se enti ajanom omo hye mo mabufuo mo fa suo ni ampopo ntete nkwala ne yi nso ba ya 1 2 years ombra wo bre try say obayi akwala ne fi sa bra na wo bre ne makwala ne san ko fam na amaye musuba ga say o papa kra ba bosa nete bomodi so bi pia wo ma ote ko bible say ajanom e pade esie mama na sa fa nyamisuo tete nkwala no amen ote fanya miswete tenkwala no obi betimi kachi obi se kafa mpani obi na no kakasa be ya untali wo tete enkwala no sedie ese onyamesompa na Awurade ama wa amre mu minim se tumi bi wo fie kura soma ohawo de ba mofra no so a nyamesu ade ma nkwala ne tim